men to me last born. Kura wuni bi. No biansu no obetuma ka chen se afihia na ne nti omunya ready yeso yeba. Omuma kwan ma Tupac be ya. O say next week ye wo bagana. Ka abusua no ho ya papa. Na je se ba ma bia ni fie. Abusua ye ba bedi enkomo aha ye Nyansapo Tv ye kase Nyansapo a wo se ye sane no badwen ba kwan so menim se by now wahu eye ex abusua panyini edema ekona abusua eye the late legendary Charles Kwadwofosu efrimu chirema Tupac sese America side ye Tupac akwa mu ewo UK na okopie mu ho no videos adwa mensa kamani ehu bi no utim hu se man we read wa kawe kwa so ese wo mfitan ono no e kamia kwa ese wono watiri tu bi na ehua nti ade ye kankan pa de emoni biem oni se Tupac ene eye Slim Buster akwakodi enkomo e de afa eye 1 year anniversary last week na trend on social media ne so say ebeba so emma so ye kwa ye hu series of letters be na social media ne so say immediate family of legendary Charles Kwadwofosu dia babonten say there's no way Sabio eye 1 year bi beba so esan se Lumba wo hoyi no kra no a yesi no kra ne ye hu di funu na mpese ba bedi na fishia na flower ben ye de kwa akoto eye funu so because baby yesi ne ye hu enti omo no omo ne Tupac ya adwena enye ye Tupac se mo ne hwan samo ne me be ya adwene samo ne me nya adwene eye se me Tupac amamre kwan so mitimi eye sa eye 1 year anniversary send be odo broni ene akosua sewa me de akosua sewa abam esan se wutie ne voice bi ene ne nkomo bi okokodi wo Slim Buster dwumadie so a e kame ko so se ne yire nom ese me ya amamre yi omu firi kunanimu ebia obi wo ba bia ebia na odo ye ma me akosua sewa odo broni adwuma bi kura na eba kura na no mu hye tuntun ya omu ntimi nkoye nti ese kia ne ke oye afishia nei mi busa se Tupac amamre ne amane kwan be so na wo so be fa so aye saadie adwa wonim se me de ba amamre ne amane nsemu a mani gi hu yie pa me de mani di akire na nankra ewo eye fidiem ha sei de ba bedi nkomo me se by now watensem a abusua panyin Tupac wakwakokan ewo Slim Buster ne dwumadie so ewo eye abrochiman mu etime kasa nya tenten yembompi na ankra yene ne ntwetwe nkomo yeni nkomo yendo suko ewo nsem ni mu amamani amane kwan so de Tupac kasa ka ne ho opese wo ye ne kwan so no abusua Lumba free mu immediate family no de be na eso amoye na esudie ebeba na nankra akwaba me de na ohoye de ohoye na nankra asa ka me kwan se me no be ka Lumba'S bia me kaya na nankra wo sere Aden ya na Ghana nsembi wa na ya misere adia kwansini ese yetwa ne fa no yetwa ne kwansini wa so nti se tambia ye betenase ne se koye Ghana asem pa na misre tina de bia me kan se Nyansafo nti o ma ye bre Nyansafo nti o ma ye bre asem a Tupac yeken ono hwan no man yi kuna ude unyi ni se kuna bi ko so na ni kuma sia se heroes pa kwa heavy me ma hu kuna bi e ko so sa wa shada ye se un be so be hu ana asa na hu ana wa hu me ma hu se kuna bi sheda ko so sa ne se omudi kuna omudi kuna e ma ni mienu no se o Tupac se akosua se wa ye nwale no so na obi a ye nwale no oyikuna ana odobro ni nso a wo kan eduru ba bi a wa nso se oti Lumba nchen a o ye nakwara na Lumba ye ne ho ade oye ne ho ade ma ho abusuani ben na Lumba ko ye ne ho ade ma no ekọ tu ni ade nyina no ye hunu nipa potia otimi ka se me na me ko gina me ye ne ho ade na ne ma me papa kura ma ho so
ena oba na se be man so okoye ho obi ho ade na akoye oba ho ade na wo maame o papa enka ho a enye ho ade ye enti na kuna na ono se obedi afinhia na wayi wo mo afiri sa kuna no mu no kwam ben of aso di kuna no so ena se obi di kuna enye afinhia ebra yesie funu no ne ade no ye wa mamre ne amane bi a ye ma wo mo so eka wo mo ano eno wo ma wo mo wan na ye ma wo mo so ye sa ade ne de na anokura so mo da se ye den e wo kunam na so anya sa ade na wo matena na afe na oba be sa ade no a ena se ukunu na se afe mai a abusua ni nyaayo etita Tupac na ono ka se obedi afe na wayi wo mafiri kuna no no obo wo makohoma enana na kansam ubie nsam so esese munya no esese so wo se wo mumie ni nyina ya kunafo a obo abusua ne bo wo makohoma enti abusua ne bo wo makohoma a ono se obeyi wo mafiri kuna no mu na wo Tupac sebe wo agure mu yayi wa firim wo se aka nwom baako wo se masa ka nwom wo beto wa ma beto a kire wo enti ade a oye no wakoye no ho so ho adada ntoma ena ase odi abusua no ho fel so na se wo wote ase na se wotimi beka se Lumba no te ase no ade bia oye bia no ntimi ntunu fu nka bibia nche na mane mfa wati ase onka Tupac no onka bibia nche na mane mfa eti se onka bibia nche na mane mfa na se nipa na wawu da abusuam Aden na dia wa mfa no wanya ama abusua no na abusua na hu dia be na wo na wugisi wubo ba kofo nso nkyere damfo ba kofo nsiefunu enso wo de patapa asiefunu abusua no so ye de ewo enti abusua no kura na hunu nipa ne nipa dua ebesinne na eduru ba bia ya na meka se sebe entuma eti ba bia ho mmere so entuma eduru se eti ba bia ho mmere no ho na etie na me hu se Lumba abusua na omo pa akosoro omo se omo mpe omo ho asem omo mmere na obi yakosie obi kura na yakosie no na abusuafo kura anim no se yakosie na yakoto no atwene no eduru ba bia enipa bitimi kotufunu no ma omo kura yakoche wo omo so ati ase se wo makotufunu se de na wo ho efunu na makotu nti ye chemo de mko police station e de mko court me ye de mugum na efunu a wawuo so mashada na mekane se efunu a wawuo efunu a wasa ewuo na ya hunu ni padua ya hunu nanim na wo se wasie no usie ni sen eti osenka abusua no sa abrenka Tupac no ke ya che no de se no komunyai tobe na komu afa emeya nche no se wo yetu afira abusua pani no so on de still wanji ntunsi yetu no eno de osumo kakra ya na yetu afira abusua pani no so enti wo no woni tumi bia enti sa abrenka abusua no a wo mutu no komasi abusua pani a abusua ne ma no ene mranche ne ayi no mo no nyina ka bom no mo ko yiri Tupac no mpa ba bi efunu no na ugidi se nkabom kra wo Lumba abusua nim se ne wo kan se emma o mo wo mampanyifo Tupac ayatu no ni abusua pan na waba mranche o mo wo nkomo nya adwen kro no mo nya saade no mimi hu se nkabom ho nkabom beba e kire se die sie no ene ye fa ho adwene ena kwan ya Tupac nsusu de abusua na fa so no time enye amamre ase wo mu wo mpo enye amamre kwan so no eti se motimi atu no a sebe enye court na si hene court nsi abusua pani yengezeti abusua pani eti abusua ma no ne mpanimfo kakra na ewo mema no ena omde ne siye eti so omso omatu na omatu no waja se nti omatu ne de onye abusua pani biu eti se Lumba ho nsem bibia wo ho a ese se obekere ena se ye ye nsusu a ansa na ye bedi afinhia na no ye ni wie no ye buka what you say ye ni wie a ye buka
na ye hu se ye to we ye say e ka ba anase e ka ama obu akonta kire abusua wa mu akonta so wa mu akonta de a na kire se abusua ne tena ye nhwe ha hwe Tupac na kire se abusua no menhunu de omso pese o mo kire na kire se onu abu o mo kwase awia ne funu o abusua ne funu e de agi sika wa wia abusua de hye no wa wia no e de ama ono no ho e de agi sika ono de se ono no yeso na no interview ye koheye ono ne nsemo ka ne se ne baketo akora no baby a wobobra adu no nye lumba sabi oni funu no de bepe ne ho eti be ka se wo mfo bia anye hye se na me kire se ntoma eti baby ho mre so ne senka eye mema busuam enka sansem we kura nkontim nkogina baby an aka efa ni sika o wonyina ho no ka ontimi omutwa so se lumba ebia okodon ku obi kura na ebra abase wu se ude unimo ebia wo de obo amane so omo amane de ontimi nkoka se odonku obi ezo okonjo ku na uni ho enti eden na otimi nkoka se okodon ku obi so te ase so okodon ku obi de na ewunim etinka ba se owu ye ntempa na ofra abusua no ni abusua ne tenase sen ni ebeye so na abusua no obi anya na ho ntiase nka ye twetwe ba we nyina no ka emma efise wa ma omaso aiden ati wa ma omaso ansi enti wa ha bi amma ana wo na wunim so akodwon ko bi se ya mpa se nya mpa wa ma ye hunu nanim wa ma ye hunu ba bia ukosi efunu na funu no wi ai wia efunu no wia so enti o se abusua ne sore na sa afinhia na o so oba abedi no o matu na de so enyo na se bedi afinhia abusua na sore o ena kra ye di nkome won se me hwe me phone so press conference koso ewo ekwana abusuam a omo di nkita ho mo so mo pese omo ema Ghana fo hu se Tupac wan ye ya wakotena UK esa ne ho mra ne peja na benti hompo ne hwene ya akesesem so obeye no omo che so omo mbonjo so na se sa afinhia na o di ni UK ho ana so omo Ghana enti abusua no mo abo omo ba omo menche no te se de nka omo bedi eyi lumba yi wode ko court yo omo so nya bi court sai onya abusua pani so ni jashe to omo so nti ko so nya bi ana masa eduru ba bia yeso so ne ma bi so so ena sebe twene nso anyere a ente what I say etu oba na omamu ano na ba bia funu no wono nkopemra na akonta wa mu nso omebu ansa na o yesa ne ma ni wi a yetu no ade akra yetu no so no kra no emse abusua ne ma kra wo ho kra de wamfa ama wo mo me gidi se wanye sa na de oye die what I say enti onu ntimi makase obeye afinhia na obeye afinhia na sesei na kunafo na obeyi o mo afiri mu no emu de ehe na Tupac uhu se ya ye ne ho ade na obedi kuna enti me de ekoso no abusua na emre me de meka ni pense abusua na emre na senka o de fa memi amafon ya meti hayi me lie dia tabetwe nkrante enya court sem apomatuo enya court sem so dia se enya court sem me na ma dia ira na mehwehwe ndi kwa mefa so amehwehwe no mehwehwe ehunu so ena majeja na ote ho eti saade we na Tupac eye no mo mabusu mpanimfo mu nsua wo ne bom man ebokuro ebofie eseye abusua what you say Tupac dey hu say was ye abusua because what the voice here nam social media so the honestly members akodi nkoma oso no ne dey asumdue na wo pɛ wo kan wo preach ya abusua ne anti ase nti ono dey esi a wasi ne bo so baba ye yi lumba fish na ne dey kwa wo bem enti say ono ne babi wu na wa hunu ni funa na ni baje eno dey atuma Tupac no wa hunu ba bia yesi na ni baje ne bana busua pani tenase ye yi ne ya mfa na nka ho eja ode baba ewiase na o ya mfa wa nka ho
na ewie nso abusuapani nso amu akonta nkyere abusua na ono nani beje ho ofa nkwadwun o wi ofo nsa na wahwe wodi na wahwe wodi na ato menda na betimi ato wo kyena ebeto enye because eye ekan ya brabo timi wiase ade ami nsuro eyowo me kan wo dabi ka bi chemi ha me de brantan betwa dabi brantan de medwane wodi tu a metena ho sika de obetwitwa me da be na mewu tu de passion na wo ko min ko ba bia metena mo aye sika de men tiaze because ya ne bedoso so tiaze aha enti dia oye no o seye busua obema entutue ebetena busua no mu saa sese wo wafa nyansa kwan bi so krokro lumbamba no wa aburochire ma sese o mo pe wa asem so na enam se nkola no nso antena Ghana enwu ya mamre ne ya mane ya ntie no so we so ya mamre na omunim nti o mafa wo se o mo pe wa asem na o mbehunu se sei ene ya mamre tie na nkola be se wo abusuapani wadi nkola na wu wadi nkola na wu papa ayo masem so ti ase lumba ye dihie bia owu a ye hie na adihie asie ye we do si ni fie so ti ase wo wi mu se yenkoyi ni fie na sese ne manu kura nimba bia usie wo mu de se nkola no wo mu ti asante amamra ase a enka won kankana ma pa na se wo mu de pe wo mu ba wiu na nam se wo mu ti asante amamra sinti ene wanya kwan na okeka dia ope na ye dia ope so etimi de mesre se yenhwe na abusuapani wona oka abusua ni bom abusuapani yentuaka na emom ne ye papa bi abeye ama abusua na beka abusua na bom no ena abusua no so hwe se wonwuma bedi wachi eye bibi papa ye den enso de ma na Tupac no me hu se ase abusua no mu no fa no ho be manim sa da hu no sa na me hu na wo hu mu ni abusuapan no brane pa dabi ye ka hoden anya kase hu what you say ese macho ebeto ahoden so what ye ka ahoden anya kase me enentra na ka wo be ma so betimi abo me na so wo den uko bisa bu okru me be ka mo asma kire so enti ye ka ahoden anya obi oso enyansa sa ani adwene enti abusua no mo nyeja mo ho ma no so obebu obedi ayidi a afinhia na de a omebu akonta ni enkyere bebi afunu da onkyere bebi afunu da abusua betimi di nhwene akoto na kwan a ema no fa so omudi ikuna no omekere yen omama abusua ne hunu na fe omu wi a omayi ma na firikuna no mu na fe lumba ejapade omabeche so ye nkrata ye gina nkrata na ono ye no so ayeden e de ache so anya nkrata nso so a abusua na hu kwan a ombefa so a sebe emakuo mienu no efse oba bible mu a Abraham ne mpramma ni nyina no oche omade ene oja omokwan so wanka omu nyina amom oche mpramma na de ti mpramma no ye che omade ne ye je omkwan omko so it is say oye pani a o pass mudwo open siesie de a ene de so oye no no omebu akonta nkyere abusua no na fe onya sem papa bi nka nkyere abusua no so lumba no sei ene oye na ebi ahyase no mefomi tinenka masa abusua no etimo ho ase na ankoba sa eti ebi amomfa nkyeme enti na minim se ntokwa ne nema besinti ewo ebi a akabuo nase ene enti na mebu mani gu nema so enti se maya ahoboa se me bebu akonta ayede akire abusua no de nyina ye hu kwan a ye fa so a ye de kata ye de hye nachi ansa na watima bedi afinhia na afinhia na kra oba bedi no lumba nema ewo hene oba bedi afinhia no afinhia na nso so ye be kwa akogu nsa ewo ne na so afa na japade a wogyae no so eno nso ye be kwa akohwe enti sa nema ni nyina ewo hene
So etinye se ubie wano kan ya na wawie amamre ne amane bi wo hɔ so mo ye ese saa ne oma ne nyina ye dey eba yehu se ne niema wa ha nka baabi a ne niema wo no yehwɛ na ya makrachi atworotworo owe wa ha edan wem o se ni se wo so ska se na dan account mu ye de we na mu no ye de koto ha nti ye bekọ akogunsa egogunsa ba wi a ye nyina abusua mpanimfo no ye beto santene akọ baabi a Lumba'S japade ho no na de ye de hye ne nsa no yakohwe se bibia ye pepepa afe na se oye abamu krata ye wela afe ya frɛ lawyer na lawyer na behwe ama bibia ye den atoto no kwam se wanya ne sanso so a afe na wo abusua pani no oni abusua ni be hia nka afe ne be so no kura no na ne abusua na hia ye santoto na wie etimu kogu nsa be ne ma nyina wie motena ase a akoze sewa ene oma mudi sei odobro ni ne ma musu mudi sei abusua monsu mo ye den mudi sei na ye fefefe eno na di asomdwe ye den eba eti se sa ne oma we nyina ya hu edia na oso ba be di afinhia na ubedi afinhia na ne sei na me pese ye hwa ade bi ye mra Asante amamre na manim se obi kura wu na se ye pese di na afinhia na ye hyeda bodwatana te se de owu ye de ne beto adaka mu bi ye behwe ne ni achi etwato no ye hyeda bo sa adwara na se bi ebusua kakra bi ne be hye wo abusua fie na o madidi o mo ho nkomo de ne ma bi aka ka o ma no pese na mesua ade bi wa ha se afinhia na no ejina wo mo di afinhia na no so ntinka afinhia na de abusua na edi ye mfre abontin so beka because tie no nkomo kwakodi a ekame kwa se Lumba'S fans a wogya won akire nyina no ase ye beto nwoma di ahurusia ye me flyer menya bia me hwehwe mu no enye ne maketo no mo be ye abusua na edi nti so opa obeto nsa afre ni pa ompenso a mfre obi a enka amamre mpa de ya ye awie nti de aka no abaye abusua no asede ne omonwono ho ene omontotoe a emfa ohaw ne akwanside bia kabia samma bia emma na chiri so ati ase enu nti so obi wu na yesi ebedi afinhia na ya ye na wie dada so enti ye begunsa na afe ye de na ma asase kura se omfa afe ni hweye eti niema onu gya na asase so bia no onka ho biu enti ye de be ma omo ogya omo de ewe chiri enti ye ne yire ene ne mba ene abusua untimi nya abusua mfiri untimi nyi abusua sto no omu kwiti abusua be na Tupac ne omu kwotena se aye sa amamre na me dwiri hu yo ena me kan se na nya nsunsuanso bia wa abusua no so mo afa kwan pa no so ya mamre ne amane so anya sa nyi omu odobroni ne mamye ko se wa mfiri sa de ma enya nsunsuanso bia omo so wo nsunsuanso de beba ebi ne dien nsunsuanso beba so ebise so hwe se ne ono Tupac ka se obeyi wa fu kuna no mu no Eden ye de ma omudi kuna no ade ye de bibi ma omudi kuna no ho Madam ka se bia wuku ne wa ye do be jai de fra ye so se ma obi a koba ewia he akanfo ye wa mamre pa na ye mamre no eye asuma nyame de ma yen ene na yi ye firi ohaw musu esane akwansidie nyina mu eti se obi kwatena baabi na okoka se akan amamre aboso nsem a na osre na oyare adwene ne adwene ye mre yesi be mani ni ho na be mani so da abusuam enti yenyenye be mani ye na se yeni na otweda no ye twa sika de ma oba no ese be mani ti ase na oba akoma enti be mani ni ho na se ye ma oba ni sika na ko huma sika ne bia wankobo adwaman oda so okunu ni waramboa so ati ase ne ntotontoto ati ase ekobon ye ekopim se ye be ntutu enyina wie na afeso a ena mo be jai oba no so eduru ba bi kura de odi ade no sese minim de odi Lumba'S de so obi di na ade dia so enki de wodi na ade no eni abusua no ena etena ne ka wo abusua pani no adi afinhia na no na ye wie no na abusa be ma no se oyiri ni cause na udi se unu ana se owofa ade so ne yiri ni oba wa no se da bi so
Baby wa omo pene wale. So ti ase. Baby wa omo pene e wale. Baby nso se de abi. Eti so oso onwale ne dia. Na amamre mu no. Mu begu ni hiri. Na magya no kwan. So ti ase. Enti se saa dwumadie no ena Tupac na wo se obedi afinhia nan. Obeye anase onye. Saa dwumadie no obeye anase onye. Na we de ne ya wo da na dia. Eti de o keka na nyikwa so okeka kan nsem basa asa. Social media no so ye ne de. Social media trend ni ye ne de. Ti say de mani twi ohini bi social media so ye ne de. Na papa panimu so de won kwatena tena enti dan video so saa anka kan nsem angu hu ma sesa anye de. O kan nsem na o kan nsem a sebe enchirima besua wo. Edi asumdue beba. Edi ahoto ne asumdue beba. Enya me ye guy. Me ye say eno de enka hwe. O hura busua na koma. Sa na me hu no. Enti abusua no me de me ka ne pen. Sa abusua no ho de a osi Ghana ha wa wiafunu. Ye nche no. Na afenso eye no mo ye ani sika nso so wo sa awia. Eno nso se ye che no. What I say? Ena onsanso nya abusua pani. Tieno so enti na no na osado ka se yes anche no oye abusua pani nso mo nsa anche no se yetime yes aniema we a wo da abusua mu a sebe wo befa adwene so wo da abusua mu a wo befa adwene chese wo se sebe odinsa keka omu nyina anum ehun se be me bia se asibie ntwe obi anum nti o kan de ope obeye de ope na okoba bi ope sa ni ehwe no so ni ehwe no na mesre se empanimfo bi woni nipa binum so wo ha omuso so bone so omuso so bone so handa wo ye sa no na nkara na panyin bi ntan na chi a ejika Tupac ba di oyi na wo sa panyin na wo ta na chi no ebi to wabusua mu sa nti wo bepe wani beje ho so we fo ansa no hwe di so ti ase enti enema ekoso no na yeso so ye ntena ho se omunsei Asante amamre so Asante amamre ene bokwan mai so hwe amamre ba bia amamre wo ho hwade wo de koto wankasa wo ka na wakoto no amamre wo ho ka na wakoto no me pese muti amamre ase na se amamre bia nso wa nisu a o haw ni musu e wo so wonsa beka ka na me amakoto ati wa udu sika akoto no ai amamre wo ho amamre be ya okoto ka na e be ma asafoa meboa enti o de battery su besi so se wan fa battery nsi so ka na utu e be ko bo so abo enti na amamre di kan se o de battery esiso e engine di simu na o de safoa ni si ani a enam se engine no ene battery na nya anwonko yenti no uchima na ani na yeden aso eso wi a enye se so ya na oko ese se ese bibi ya fra ne crotch ubeti aso na wa change amamre wo ka anu mo eti se wa nisu a ntimi fiti preku ntu na boom na ekọ onye magisi ansa na wo hu ba bi a wo de to na se okọ na pese o change ana o sa beti crotch so na wa change so o pese ugina na wa yu na kakra afri gas na ama na ko no na de aba break ne so no wati crotch ne kakra no wati break ne so na ka na gina sa niema we nyina wa anya edi sunsuan so obo na ebere ka ne betimi anje ne betimi ase ja betimi atoka ne ka ne betimi abu afa so enti amamre ewo ba bia wiase abrabo ni asetena bibia mu ntimi nya amamre mfiri so ti ase enti so obi kwatena ba bi ka se amamre eye bone a amamre kire se okwaware oba ye ne ho ade what you say eti amamre no eye niema ewo ho dada oduma nko ade hempanifo adwunu mu a ye de boye bra so ene ewo ekuru amamre yewo oman nyina amamre ni nyankopɔ mra nsemudu eti sa
Oman na mamre no ene ye wo ekuro so amamre. Ebi ni ensu a yese no. Enti eni oman ni nyina amamre mu se enkose ensu. What you say? Never try. Aha. Na sa wo kose ensu mpo a hwan na behunu. There be obi ehu. Eti ohene na wo kuro no mu no na wa hye mra se ensu wei yenkom. Okay. Da say yenko ho. So, ebi kura na ensu no eduru baabi a ewe. Nti omo se duru baabi a ohene ne pese ensuo ni bi bam no bia ko obenya binti o se sa abrewe yenko ho enam se yenko ho ninti no ebedubra mo beko no na ensuo na beta mu ma so no bia nya biasa e de na che se e ya bosomsem na e kan bosomsem a oti ase sese so enti amamre die se wa anya edi sunsuanso oba e na ya busua pani o onya busua pani o se uhu amamre amamre eka nipadua ho amamre kire se osole anopa hohuru wanim na twitwire wo se meboa Ntimi fo anim basa ampie so amamre kire wo se udidi a wo fa aduane na se bi wani wo ho ohwene wo ho wano wo ho o fa aduane ne nkohye se bi wo hwenim wo de be hye wanum ana wasum na wo hwe ade enzo a untimi nkata wani na ma anum so de wanum no ye den e hwe ade ti ye kan mamre ne se binu mu ntia se niema na makomakora ya asai na wetre so enti amamre de ewo bibia wana mamre bibia wana mamre so ukosi dan a obaje asase na wasi dan no wode datie ana bricks ana blocks ene be si dan usi dan na jisa wudi nua guso na ade chance aye den aboso ade punato ano ansano eya mamre o eya mamre ade bia ye na wasase bia no eya mamre ene sanso ye emra emamre ni chese mra okay enti ade bia mra wo ho enti mra wo sa ade no ho no se wa anye pa na de mfumso ne o ha ye den aba Nana yesi formane saba me pese ehwa adie bi gebe na beba pa ma ayi Tupac akwakwo die mame ekosu ase wadi abata no amfihia da wo bedi because ye na nim say from beginning of Lumba'S yensensem no wan fa ebu mama me so ye yere empo na pese wo ma na akonya na ba be asabio wo be yekuna e de ama ni kunu nene usu be ye wafihia na what the bloggers did nkomo ade be but na me person buza say Tupac ase eni dan ho no de yes ase obehuru Ghana fa koma obehuru ayi Lumba'S Abusua na koma ana se de be mpa wa shadan wo yes na ne ye nsore so ye hwe ni sei bia na ekire no wa yan hihye bia ono mu nyina akasamenti ase ye adwuma na press conference ekoso yi na sente saade a ontimi media finhya na bia ontimi media finhye na bia na senka omo abusua ma kwan na be saade na kama abusua na kama di omo ho yaw so omo ma kwan ma Tupac be ya o say next week ye wo ba Ghana kama di abusua no ho yaw papa na se be ma bia ni fio se be ma bia ni fio so ti ase na je se oba we ni be ma no ya bono na e de ni ya chia what I say enti Tupac entimi medisa afinhia na no eni kwan se abusua no ma no kwan because Lumba no onye Tupac no nko abusua ni debi na den ni hihye eni den no ne abusua na ya oba bedi afinhia na sabi se abusua no kura se ya tu ana oso bedi afinhia na abusua no mu nipa dodo sen ana anom adwene ana ode abontensofo na ebedi afinhia na no na we Lumba'S Tupac de oye o social media so timu say woni abontensofo na fa adwen enti obi a ubedi akire na onye busuani na onye ntutu e papa bia fa sansem wa abeba akire adwo na abedi akire nyam betu aka na nanom betu awoka na nanom betu awoka efisa wo ye mambofo sa nipan wo ye mambofo o pese Ghana ya busua ene ye bibia anye de ensai enti we ekwambone na Tupac o kire no
enye mema se mekun no mawu enye mema sem mekum na mso mekum hu bi enye mema sem so ti ase enti obi obedi akire bia na che se won so woni adwene ba kokora dia oye we mo so no so na se obi kodwon ni kokora na owu a so ni ko no wadwon na owu enti abusua no so ye nkan ye hu mom na ye huna na mo ase yetu na wo fa nsem bi e de ye wo de na afa wo fa nipa ni bi abaye wo de se ubenya sika bia firi mu adinti na de open ho anya no o te se kokohwede obutu kosu anya ono ane de aso na obebu ni nkwana ne mu bi agya na kire na obehu se waye okwase nti de amede gya ewiase ene abusua mpanimfo nyina se wo abusua mu a tutu abusua nsem na abusua ne amaye na amamre ne amanne efa ye tu badin ye gi aware ye yie ese abusua panimu hu santutu eni nyina na modi pagya abusua no se yesi hene kwan a befa so esi hene abusua akonwa dam ese musua sa amamre na abusua pani sua sa amamre ni nyina so na abusua akonwa dam nso no emu mrante ne mabaa no mpanimfo o mu sha ase kire o mu amamre ebise o de abakwasem ebeba abagye akonwa no unsaka akonwa ni wie a abakwasem no hu hia gi se bia manso bia ye den aba manso maaya abakwasem hu hia biu nemo amamre ye de wetu ha ene ukoba bi kura ahemfo na etenase a se de o mu sitena kura no o mu nim obi atena ba bi ope so ni nyina nananom ahyehye ni nyina eye amamre so baby ohima se otena baby awe tena kontihini tena akwamu hini jase benkum hini nifa hini ankobi achidom obia o baby otena enso ukọ baby kura o munim obi atena baby ope enso yesi yedi ahini na wo kasaro wo se obi okokura odwan ne kwana se bi owu a omuwo amamre ne amane bi omoye kransa na mpu yakwa kusie no what say yesi akwasi wa so aba bekasa si Lumba na we don fan cheme odwani okot ti na yehunu funu se abusuani nyon okot ono na akodwan na okot ti ni you ono na akodwan na okot ene wawu so ti ase enti abusua no ese mu nyina motenase na modwene ho na muhu anamo a mobetu afa ho obi kodwon ku so abusua mu ne de abusua nyi ni nipa mfa maku a wakodwon emfa obi a ho emfa obi a ho eti se bibi sa aba abusua pene no no motenase na onye shotiri so che enwurawura mpesika bi ni nema bi ni wom na wontwo ho mfira abusua na ne abusua ne metwe na me kura me de ye kwasie wadie kura se mre ye abusua ni abere mu hu mu funi na wo bekasa sofo na ono akwasie wi na wo kasa no ono ne ko e ene ye question mark kwasie pa because e too much for de bia na yes wase de je de bia na sofo de ko no yes emwa wo wadwuma wo ho no onya yo te say do omun kan kwaje so no wo adwuma no onyeye obi kodon okota e fa ho ben eye wo wasam tam oti ase no so wan fe na ntunefu enti ese abusua na frɛ no akosie wo no no mechirem no nchirem ba bi okodon aye no na fe wa pefunu na maye se ni abere na se on afunu kra ne nsanka omo nchechira abusua no mu se na ade ne tie enti owu ye ne yafa ya ade eti monsumu die ne mu konkoye mu die yesi na ye obi asem hwe kotre ofire soro no behwe fom se pau bonso da hodin no abusa asase se ada wani subiriwa na asase ono da ho na wa ofire soro abehwe ne so no na o se na ni subiri no ebi na kwasi awu apeso ye no asam no emfa ho enya wa asam eye den na bra ebeye kikiki no
Aden one fra abusuafo na nka nchom se na wan siesie o mo ntem mo hu se na eko na o musu hunu de se o mo ye na court we kire bobo de wati bida aseme yabu awie yabu okunfo awie ho na oba kire me masem so enti enema bisa no mo ma ye nyai na asem bia ba yentu ye boase me empenefo se asem ma wa hia onso man de ne a de bia oka eti me asem no me mfa ho ame ma ho na mo se asem no beto manim de a ese me hu kwanya me de befa so ene mfie wa hakora na gise ye hwe ama yie den eto ayi ansa na de ese ye bia no yaye eti so mo me kwan de a na matwemo enti me mpo obi asem se mi koguram obi asem ni mu bi na mom ma wa chide a no agene so na me so magye so na yen fancy abusua ne nkomo ye di no efa eye Tupac ne interview akwakwa no UK with Lumba'S ni na ye Lumba'S ne 1 year anniversary ne finshia na osinyame ye adona na nanom de ne nkwache na wo ba Ghana next week wode ba be hihye so Asante amame na mane eno ho nsem ne yesua ede afi na ankra ho wosi Tupac se woni abusua mu nkonta mu nkyere ba bia Lumba'S ofunu da anase ni body da 1 year bia ne ho aye ba bedi o na wo busa Lumba'S kra immediate family ne say Aden be ma ni abusua ni mu asa mu ina ka me akwa say ye mu mbadwo afirifiri mu ho nti no obi afara fofa no de fa mu mfikyire be ma wo abusua nti mu nkasa Monsore say de wuntumi kwa kan ye e woni radio station TV station say ai Monsore ye mu nti ana mi wuntumi mi brei wose Monsore na maye ko ma che asa makro abusua pan na che mama na di mu ho fa wa che Monsore e ma mo mpene e ma eye afihada no enkoso kopem say anase kopem bra obekire Lumba'S baby a wokosie no ene eye no ho hyehyɛ ye ka ba ye mfaso e ba ye ne mo ntenase na monye na bibia ntumi koyi emfa emamo wo abrempon Royal Kente Palace ana aso ye na sene osomfo adwo akromo animidin na we ka me re ye afi eyankofo be na so mo pe number omo no wadi nkomo utufo pa TikTok die se die me na wo die ye trende e wo ho anya asem keto obi timi di yeme me adwana na number kra no winnim me ya msi da bi minim chena na abo ma ho kwan se yemfa number nto so a ye de beto so enti se akonya no wo ho na de beto dwa ma e bia obi be so onso ne wudi nkomo a na nka oni nipa no edi ho nkomo yo me da se no kra nana mi oduye ni enye kasa ne nkwa na aka David enye amama ne amane nkwa na ache David na de ade asie yo akanfo ya mamre ne hainuro so ade ase enti enuro na wa ya sabia ni nyina ene drugstore ya ton nuro nyina enuro nyina oduma nkwa hahan enua na bra ene ni hini ene nhoma ene ya de ye ni nyina enti se unya de oduma nkoma no aya yemfa uduro bia nka ho onuma eno boa wontem tese kwade gi mi ja bibiduro num ki na esese no mse bibiduro tika enti eno adwuma ena meye enti se bia obi pawo ana obi stroke ne ho number bi onya yare esi ebetwa obi a oja ne na moja bibiri na oja na sabe na kokobo eba mamu obi de da chiro de brodua epia ko enema bibiri ho a ofre me a no be kase obu ande kase mutimi ya ne ya ontimi nya hwe ofre me a ni nyina meboa wo ewo kwampa oduma nkwa de amayen se yemfa nsa ye ho yare mema sai no nti me no mane ye 053 53 65 999 999 de lotu number mkucha ana ba kono nso ye 0247 21 40 69 0247 21 40 69 ye niema hudu bebre so niema bebre na meye tina brevi me kan se bedru ba bi no mu be hu na nankra dia oye nti se e fire sa dwuma ho de
oduma kuma de ache me na when you say how pa ye kidney sensemi na no kuma wodu actor ya wo wuye onso ni kidney no eno so ye ho adwuma on say ebibifo de nyame de amaye no yempe so sabe me ye adwuma no Cultural Center kokwa ase emfie aduanan mienu ni 42 years 1984 ena me ye me clinic no ewo Cultural Center kokwa ase tiefro Asante Herbal Clinic so na menye menkwa fidie so eno so ya sami bada ya to nka enti se nyame ye wadom na so bi beto na okodi mu adanse na odi ni pe ba sa ebi se amfo na be kire ne nto aso onyuma pa ene be yiwadie so nti afa na amanfo na ye bre se ni ade so enti se kidney obi a se na koma ho obi a ya hye no rubber obi kura nyame ya adom na Johnson emma kura na yemfa ne nko hospital no me man adura e don hwere ba ko se Johnson nyina aba pressure nyina pressure de se nya yare eno kura de me amekire odu no akofie akoye na me pebia me ma so wate me amekire odu no akofie ana ofra me amekire wo na wa waye nana we de pebia me mesrew so enti mo Cultural Center kokwa ase unya du abusa se ohwe nana bia obedu na nurses for bi e shantare awo clinic hwa ubusa se nana wo hia ombe kirew ombe frame aba mentant na ho de okay na mo ubusa nko ade a be frame aba na nko mo bi obi a me no wadi okay nana yemfansi abusua kosofo ani di nsem nechi aha na medi nsem ni na yesi yebese hia bye bye adenti ne ebube ne brebe nse si ebube ebeye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra banyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no akode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo nim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tontonte ye no nsane ye fa nyansapo abone ntakra na mane yekese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sein ni din do obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the problem ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya